me mamuachi Ghana man. Mo akwaya abuadu na me ne mo kasa yi. Ene eye niam atitru mienu na ye bedi ho nkomo. Medikan ye video ba ko a the title niam kan ne say SAMPA youth should be careful. Na ene nso so niam ehia no di kan fa SAMPA ho. Anse menteme ho ase ene ahensem bi asore wo SAMPA. Ese kika ko mfie mienu mu nie. Se de di kan me kan say eye Nana Yaw Samodua ose oye SAMPA hene anase binom gine tun so oye SAMPA hene ene Nana Samba Jafla binom so gine tun so oye SAMPA hene ho asem ade a ewo se mabunu ne yehunu ebinom aye omo adwene se de otumfo ka ye bia no omo de omo mfa no no nya adwuma but ene me chirim bibi wa ha se SAMPA mabunu no ewo se ye very very careful ewo se moye because me nka ho in free SAMPA moye very very careful nananom bi wo mo agenda wo na munhui se obetia ye nana suma hene a make comments mienu bi de kan o make comment bi se ye wa ha na mimikuro wo se mo ama won so aye oman hene ye oman SAMPA man hene ma ne yeye enti monkai hunu se SAMPA man hene a eye no ha obi ene nye ho na nasuma hene ne nye ho de etoso mienu osa make comment say SAMPA eye odi kuro a wo hye suma ase enti se agenda ne nyina ne se number 1 SAMPA na abaye man hene no ompe enti o promote obi a di obeka bia nipa ko no bedi akiri ne koba se nempo enhyehyɛ ya ba se SAMPA nye man hene bi mu kura no a enko ope ene obi a enam se SAMPA na ede ne ho dada na Germanfo beko fa ho ye ka Germanfo a ye ka drobo suma ene nkura atwitwa ho ahia a wonnua ene doma ebeko fa SAMPA emra obetena asa ebrem bia baby oti na Asante hene opokuare ebeko ye efa German na oma SAMPA ede ne ho enti SAMPA eto aso ye ne man ena in 1940s and 50s suma na ye friend nwunome presse SAMPA nsase no obagibi asem ne be wie manhia samre na Asante hene Prempeh the second nana Oseagyman Prempeh the second nana kwa mechiritwie ena na ewo ho o ka asem ne wieye ena ode SAMPA nsase man eno na SAMPA fo mpanimfo atwere nwoma to so se wo mo affirm their loyalty to the golden stool. Sa asem no mu a so ne man Nana Yaw Samodua wodi kan etimi bedi hene fi se na oye ochiame na enso nam se mre bia ona na ene Nana Kofi Suno komanhie nti na Nana Kofi Suno stress oni ho a wonfa no ensi nanan eno nkyere se ne fiefo abaya ade hyew na enso eye animonyam hye a wode hye Nana Yaw Samodua enti adan na munsua mamre no abakosem no na mwatimi ene no akopepepe hwe amemusa mwasem ene mehwe video bi manage pa die enti ena big 6 no Asante ni bi anim Bono ni bi anim
Angunani bi anim na esemni bi anso nim edi entia efi se abrofo no ebaaye no wodi kan kofa mpoano ho mpoano wo de wo fa ho ntem enti ho nyina ba ye won territory but Asante ne won kwen ma eye den ma won so obefa Asante ne watwamu akofa sirim ewom se wodi Asante so mre bi na enso so ekire wo hu se aye den ama wo no oni Asante ekọ ayonkofa efi se odi ne so achi mpo no Asante ba back to oni Asante ekọ ayonkofa eno ena ma wotimi ni Asante tenaye entina Asante nka Gold Coast ho bono nka Gold Coast because na bono nyina ka Asante ho to busa wo nananom mo nananom bebre a wo bono no eka ho ena Asante ekọ akon ekodi abrofo so empempi ti Asante ne bono eye ba akope eno nti na Kwame Nkrumah ebeka UGCC ho na wo ye se o tre UGCC no vese UGCC na ye Gold Coast no United Gold Coast Convention mpoano ho Western region and Western region Central region and Eastern region and ye chemu abinya Eastern and Greater Accra and na ye Gold Coast too and you know offices miensa Eastern, Central and then Western. Ti Kwame Nkrumah ba ya o pay independence no. Kwame Nkrumah and a Paul Asante hene prempe the second ho. Eko kan se nana yesro fa wo man no be kan ye man ho ne nyina ye nye wo man baako. Eno na ma Asante ene bono ene ahafu nyina ebe kan Ghana Kwame Nkrumah chekere ye no. Owie no hu se nsuo no ba bia nam no river Volta no se yantimi ne Volta fo no so anka amamo ameka ho a ahokere beba ene wo kọ ho no no onko kasaye ene onso gitu mu se be ye obetimi anya ho na nsuo no dam no atimi aye o man ne dia owie ye no kọ osirem no osese mo ama ameka ho a emmoa enti ade ba akwa wode beboa ene se obe or the scholarship ebeto ho ama moma ama school ko etimi akwa animu nti mu nyina mo meka ho ne yenye wo man efise se wa anya ne sa ensuo na fifiri sirem ho na aba abefa Volta abawo enti no ope o man ne se yebeka bo mi etimi aye bibia eno ena ma abono ne ahafo ne Asante enyina beka Ghana ho sente sa na ne nyina ye wo man baako enti mabunu no wo a wonnimu no enka ye nyina ye oman baako ye nyina ye abusua baako ye nyina ye kabom baako na emom Kwame Nkrumah je independent ni wieye no ena afi ahemfo ne bi press ye ntitimu enti sa wo bakaye a wo a wakan sa nwoma bo so kan se ye titim for development na enso so enye for ahensem eho so ho enye ahensem ho na se obi esumfidi a da bi ebeyi no efri se ya titim for development na eno nti wo se obi kuro akwa akodi baabi nti enye ne de abie mu a ebedumre bi ebeto obi nso so ni kuro so akwa akodi region foforo eno so ebeka se enye ne de na se ebe ye obi da omi enka no kore obi amfa obi die na enso so e wo se yehwe ne eka no kore saa wo hawo ni bi e na aba wo Greater Accra ne Eastern region because enkuro ne bebre wo Greater Accra e ye kuapemfo dia na enso ye team no nti akofa manso abeto mpo Supreme Court edikan ajage dada se ho no ye akuapem enkuro na enso so ebe nso ba na o ma ba bedane no na akofa nsem bebre
ɛwɔ se yɛ ka nokore asoman na bibia ɛkɔ pɛpɛɛpɛ ɛma yɛ nyina yɛnya asomdwie enti mabunu o me nsua yɛ abakɔsɛm ansa nyame nka yɛ nyina yɛ ho amen